can be a quarter by Dinkugu. Be him say, Kennedy, some of Kikai, or Mubu, pa, Boama, Dinkugu. Dear Dinkugu, me say, Dinkugu, dear, Yantanasi and Inky, a party, as soon be money, dear, but you want to call me plus. Ever can say, Kennedy, and a day party strategies in any of my brain, and I'm say, how? Me am tenants me dem na bisa am say how na say ya busua na ye we kwaya ade nti asem no kama ne boruso kora na enka me de me do nti ka me fa ne saa na ehu si ye kora ne ma ne bi ansi bio na wutimi the party strategy koma kwa me plus we abra na MPP ye wo parliamentary candidate wo na kire se saa ye kwoto aba ne nsem akeka ye no enye anuafo ntokwa watre anuafo ntokwa akọ too much. Still, so what me is then NDC for what me at this party strategies eso koma NDC for enti many anje de kwame plus bekaya no hwa na nie ejami ye din na me wo hwa na kwame plus kuru ya san beka say Kennedy abehu no say won beka ye parliamentary ye MPs no ho na am say ene won ne wa yonko fasa na wo bi ono ye opponent ade bi odidi yatem wa kufu adon fa ne nyehwe wone no ayonko fasa ade ne enye mehu se wo di samira atem no di doctor atem o kekanse mehu doctor nkeka bi nam se how mebam ana mbefa adin no Usama Ben Laden mebefo Usama Ben Laden me hwa TikTok no mbeba ne me na me sesen adin ko Ghana Jollof na me tisi mu na ta chese wiase no de me chiri ni nipa wo buli nipa saa de ne ya de a mempe kora mempe obi a ofi se wono no won kasa ana wo bu ne hunti wo fi se obetimi abuli no nti wo se utimi di nani kwa bone so ye odabi me de me no ho na ayesa no wa ha mempe saa kora ena me dimirika etisi mu ena ni titenti no ene ma me ba Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia afa se ye na nka Bawumia enso so Kennedy kano no kan bi kire na me de nka mja omo ko omo ntokwa na me se David Dr. Bawumia no ne ho duo pasumwie wo kan koro nka bi nkire na no ntie ma Kennedy kwan ma ne keka ne wo penam se how me de dem de bande anu odi o me jana ye fire na anu odin na betisi mu na ni me dini tenti ene baby ayaba abedri na me hwe NDC fo so omo hwe Kennedy omo hwe Kevin Taylor mani di atem odi obi atem NDC fo hwe no odi nkwa 7 na me hwe na me mitisi mu amede ne no odi o nti omo hwe yi no omo nka bibi mfa nkyere sa akwa no because mitisi mu ama me ye ne hu fin potopoto na me hwe no okekanse mu no okekanse mu na me se ene de besi anyansi mesome de me ho agimawuram bi mekere ne se andapa atwade eye maadwuma atem ye maadwuma be ma wunim atem di nsene ma adesi yesi ye mfiu na mesome tisi mu na me no ene NDC fo eno ne maama no so ama ne hunu no maama de no one ne yere nsem ni nyina Afrika bi ntela ho nti na me de ma no na Kennedy de no so fu ono ana no asem nti na me de ma no enye obia na ase obi achi so obi nye bibi de mo ye ne nya na me ka kire mo se de mo ye ne nya nti na eno anu nti ye hwe oba papa nyansafo agye Samira na obre ne ho ase na odi ni kunachi bo na ni kunachi dom wonte na no kasa bone se wo kan tia wo bi we ne efe no so oba wotimi ta ni kunachi abre nyina mu adwumaden no ye campaign no koba no ye se wotimi so sefata se wo ye nipa a wodi wakoma ma no na wo so ta nachi ebeboa ama ye party na konanim osefata because obi si Fulani hu ahwani enya hwe because Kennedy akompre kwa Japan wono no president wo so aye adwuma ama na so nani wo se Kwame Nkrumah meboa Kwame Nkrumah ne yere no onye Ghana ni enso wetimi ye adwuma ma ne so Kennedy ani di Samira so onye Ghana ni enya hwe kire se ni kunu so betimi aye adwuma ama na so Kennedy ani na asia so Ghana fu mu ani nti ye pa nti Samira so ye Fulani so ye hwese Fulani de ne omo na tegana omo abaga na bi ne Samira wai na Kwame Nkrumah de ne yire no free him fam Egypt na ofri Egypt for okra do munta ni kurum ha
enso kwa amenkoma kofa ne bae ema wotimi won muntitwi kura ikasa akoro munte enso kofa ne bae ema waye adwuma ma so Kennedy ani na enye Samira eti eno de baabi an ofiri nya hwe according to Kennedy akompre kwa Japan baabi Samira fi no en doesn't come in ewo politics anymore. God bless you. No onye Ghana ni. God bless you. No onye Ghana ni kwa Nkrumah yire no onye Ghana ni. Enso waye adwuma ma so Kennedy. Ye Ghana ni. Ne ku ne yiwa ware Ghana ni da. Enso waye adwuma ni so Ghana fo bebre ni including Kennedy Japan himself. This is Samira no Jan say waye Ghana ni. Mama mi owia na wa bem wa misro wa. Me we say see papa so waye Ghana ni so onye Ghana ni no me na nche ma. Ne kasa na ya me de. Enchange my dream. Me dey so no dey na chi obi ani obi o. Enchange my dream kakrada. Kevin Taylor kwasi ampanyini. Nana ya akuna du se hwan a wo Peace FM wudidi na kimi. Wa nya asem bia anka ho. Eno ane nafunu se bini bag. Nanim se nase. Atem mienu wei. E na hwe ni video no firi asase kopema wie ya asem otimi kan ye ni kwasi abema. Wo papa e na ne koti. Rubber ne dem a wode Johnson kwati sini honam kankan te se wo papa kwasi ampanyini jimifuo dwan no ono kura ni gine ho maame ne ko achi kuru okobo otutu jantere ni ba a okobo otutu a papa tu akwele aba hyehyehe ede bo wo maame ko achi kuru e na ode te wo kwasi aba jimifuo bi ba te se wo abuafunu usi ho aye ne se nanim tantan nanim se bini bag nanim se nase eno ane watem opede nanim se nase a lodina ono se de nanim ne mfuna huhuri kutu no sa na ne tweteye enu nti na ni kunu sori wo se enkwala ena obedi wo mu fise ne yere twa wo suru wo se aye kutu se de ne yere ne mfuna ye no lodina ni o ena ne obebrichi besra ye sepreku ena ne odinam na die nkwara die kwasia jimifo ni kunu na mudi nkwara na ono so nkwara edwa ne mu lodina mpena yakubu no o tamaligushegu no ofrem kwasiafo jimifo mmoa wo atake wo baabi a meba be atake lodina ene wo papa no maame kwasi ampanyini no na lodina twem gogome oba fi te se lodina waye ne twebra abre lodina twebra abre kuro imu hansa na ehu ni wura ne twebra abre ne twe ajegejege kwasi aba otu ne to aya monhwe ne twe ne ho kankan ne twem o de pua nti na nikunu sori ya nkwala na odi wo mo nikunu ana kwaka kire Tracy Buachiu ene Mesbel no mo de betena so kan ye se lodina twem o de pua ne twem gogome ne twem kankan etu ontimi ni no ontimi nhua nti na okohua Tracy Buachi ne Mesbel de kwasia wo sori a wo se wo be de ma be si wa di o matem lodina na mekọ no so ne wo maame no papa kwasia no wo papa jimifo na so yo hene a rubber dan kotim no no hene ye de rubber to no kotim kwasiafo jimifo te se mo wo sori a konwanu tum na se wo do wasem ba ma so na be jimi wasem wa ha wo be hu kwan amede mo be fa so jimifo kwasiafo mmoa lodina to wo no ye nipa ne twebra abre ye di ne twen ne twon mo mmoa o mo sase Collins Delga wo ye chief domestic staff wo ma fie wona be ka kwasi ada bia Felix Fosu kwachi kodi lodina wo mmoa ne sase no de awura ne twe krodo amene da lodina twe se tie ni mahama ne nan nyina wo de wura lodina twe because we di ne ho ase